Ghana for wotiem wa usayi ni bi bad na sisu mfie baako na anwonwade sei ayobi na sa tesa na metena ho sa adwumadie banyo no wo machi abra me mabi na ba ne me yo achame wo obetie amanato menana Dumasua ane nene wo ha yeso Dumasua na biya koto nua Dumasua hene na bi akoto Dumasua mpanimfo na bi nkoto nana nkoso hene ema Dumasua enuanum na adofo papa no masofo kramofo mediafo mrenti obia wa achame wa edikane no meda na Dumasua hene ase se dumadie kasie se oto no nsafreye se yemrabi and nchia kasie efri abempredase and the Bono Regional House of Chiefs at the Amano. Achame, we another Roma, Yawaha, no wase. On turns you, no siswa, no wase. Okay, so, where Abono for Samre ya yomi. Mpuntu ani yede ye hwehwe yati wei unia bi wo obekasa kasa ntwi ne won hwe so enkura ukura yede ye bede ye bekowa ye kuro kani nyina meka unia to wania na anu ada adekasia bi kwaso sampa bi akwaso suma bi akwaso wanchi ama me sunya ne manyema da bia ye nguno emrenti nkasa me ka ye kokoso a wo bono mantam ha ya adaje beboye okaso na nokure nie ye nimsa Dumasua fo ho ba ho mo de ne dada fritete na ba ya afinie o je social media iso a uko hunsa bibibi kasia bi okoso aya bebo na idini ebo ni dini ye mu bi ni enwu no da bia panyine bi obo ni dini befra na oyine da bi o kamfo sa na jana Dumasua nkoso oyine ade a oyo wo bono manim na oka o so de bi ta ho de no kureni o social media ni ade na oyo na without any contradiction me de ngi di say ade de na me ngu bi Ghana hawo okay so omia achame manentu ngra say ade no a ye hunu social media no abeto bensa frɛ no ntini na ye de ye wo na ye hunu social media niema abayo grass pavement niema die eka abrosane no be si abrosane niema no de maya de hye e ma be koso aprapra o ya na kasiem kanina na na de ade na ya be hu no we aya ya no bo ye mu bibi kura ya nka na we nura ngoha se na afinia na nankoso hene bed ne si akonwa iso na Ghana ha won hye nwese Ghana fo an wotiem wa usayi ni bi bad na sisu mfie baako na anwonwade sei ayobi na sa tesa na metena ho sa adwumadie banyo no wo machi abra me mabi na ba ne me yo
and for both Johnny and Warrior. What are you? Continue. You better come for Nanano. You better Tomno. You really ever, you the other, you the boy on a papa, Dumasua, na but me, I yet a manacoso. Dumasua, Abusia, one ya dear papa. One ya dear papa. I am for a better Dumasua. Sabio better manonio. Sir, Nkabenya bedo de diano. Nkanya babusia na bede beko. Sir, ampa nko babusia mo. Davida, bede oye amana aka bia. Me stresse ye nyina ye betimi aboabe. Me nkoye se nana Dumasua hene nko ana ode aba. Nana nkoso hene nko ana ode aba. Nana nom mrantia na mabaawa na wata akire. Wata akire na Dumasua yeye a oni bono yeye ya oni Ghana na nkoso onye de oba mo acha me maka ne se ya wie na wa ye de kasa makeka ye nwie sa na ade America ne se Ghana ha moa mfie na bia ye nko sinanim ye nko to aba binu be montoa nkasa yanto mabe ananyesa nyesa be maaye mabe maaye aburu sokra na won se nipa baako ode ne botom sika oye kuroda Davida won bi da Davida nye bi ne ya behui sa nti se baako pe ode ne botom sika no nti se ndie de mana sika mimi ni taku mane no do ma fo be sika no onu bia nde eba oba ho bra na se nipa baako oye sa de we ya me ya betena ho se ya tuma bia ya sika no nyere onye ne basbasa Davida